Onia, Memoir covered over emergency Ghana TV soon. Yes, my dear, so Babra or Banwa, never do baby no. Obama on says from the Ayana Aya, Payana Aya, and Homity. A big out to Papa Wahan Messiah. Young Concord seeing somebody to Jenny and Homity, same year of Kaka for Okrampo Rebel who Aman. And no bounce or do, Kunasha send a fair Fabeka clans no. Now, Kakoya chippy deem. A you only know at now will net train. The Bema no Aja ban or the for as when necessary catch up. Story ready for 2 sub Ewomopa, Nafakunya Nefe, now so bed Sibi, Nefe 2 for some for Bema, send a best for iron and answer. Send a best for Coco should a chi and son out when no action in concrete story in Embra. Young Coco should manufacture yarding away tree. I know. Opagini bodine ti fonte onkabio. Dindia we are Michael. Dindia we are Michael. Papai we are Michael eba yenim. Dabe nanu fiada. Ukuada. Okay. Ono ene ne ba akwada ketoa. Afei na wewie SHS na ne papa atoto ne nioma wode ne ko secondary school na akwada na konyem sebe ne nyonko akwada wono nso wo secondary school ni mu on de esi wawuram wo form 2 kra wo STEM na ne namfo no mo dem na ofa papa yi baba no ya wanyem no sa asem no ukuada no eba yenim ha oba de biebiem kakra na kaakai etiefo ne adofo a 80s asebi yo akra medase se etiefo ebekai a na mo a enenso na mo tie no ye wa ha no mo na owura yi ba ye nani hu hancho aden wo se ye biribi me baba yo a mfie edunu mu kodu nsia wa wie SHS ja ne su wanya suku ja free education adawroma makobo bosia makoto niema nyina mede na ekọ school mu ho afi ya ni na anu ani nanza de metia ne se meba no ne ho adane wanyem hwan na wone nanyem no akobo krachi bi edin ma odikoto krachi no abusuafo anim krachi ne so so gitu mu se ane eye wono a emu ade a wo se abusua ne ye no omo anye afi ni nyina enkoda enchen akwada no nyinse no kwa ekosoro nyina enyini aduru bra wo se niema awokwa awo so a obetoto ene wo wi a obeyusu no aduru so eno de hospital for no ano wo mo ana ma forms no na wakototo de afele de aba o se ebra eba ye na wo akwada no ne na wofo amane no ehono mo na ne yonko ba bi frɛ no ya wone abayewa ne tie o frɛ ne sɛ ai abemo ane maame de dwato abesi wono no se ono papa yi a ne baba anyem no won pɛ bosia no mfa nkototo niema no ne se wonya niema ɔreto niema ni wi a akirei sɛ be ma no momu maame ene ne papa nya sika no a na omo aba betua ene wo se na asɛm we de ye ka no wɔ hen sɛ ye pɛ bosia ne nya bidi a adan na wo de onko pɛ bosia na mfa nkototo enti krata ni ne monye ekwan ambefa so a bobetoto no na matoto akra afei ohwa na omode eniema ni bi aba eniema na ya hihye a ebe maako be se aduasa ne akire no omatomu maako be se dumienu edu pepepe ho ana wode aba okobusa se na se niema enya ni nyina na omatoto a nia oba no abema no maame ka kire wo mo ne se ai meme ba ne bema no wonso ba ne oba no enti se mema totobi a wonso bema no wonso so totobi ema oba ba no fi se yenyina na we chempe no chempe timi so ma totobi papa enso so wo hwemu aniema no asa ne wo fom pa no enu mom na bema no maame ene ne papa ekototoye na se wo hwe asa o ma ye selection omo hwehwemu ade wo fom no na o ma twusu ye no ndi se ya mpampo senke ye chede a senka wo fa de wo soro no kakra na wo fa de wo fom no kakra nti papa yi se da bi o ma bome ensa mra misu se wo ba no de okọ school meme ba no momu de sa abre ni school abono
na wasan abeka se me ne wo nche na awo ho niema entua bosin akura me ko boy e de ko toto niema odi ko school no kura no mentimi ntua ai se niema na yeka na wasan abeka sa asem wei e de akire mi a enye ye akura wei e na odi mirika e na wode ba ya wode ebeda ye. Okay, meda se obanyini eni tata aduasa dien pa ne die hiauntia ma wode echa ni kunu akosa ene womba David akosa ede wonum ba yanim ha dien ni hiawo pa keka no pe no nko a pa chole hiam ne se edika wasem be school wasem be school sisi akra nso no me ya obewo samle pimpo mi hunu bi enti saa niema no kwan akra be fa so obewo na didiem ni bibia no ene saa school no mu no ka me boy no me jimade. Okay, atie for asem wei eba yanim no sabe yemfiti prekope emfa asem ema radio so muntie o kire se enkwada anketenkete eho asem ewum secondary school ene dia afi no obekọ afi muntie sasem ba ho enipa hunu sane obekasa kire se wanhwe okasa yie wa asem mu a ohun nye nipa mobo muntie papa ya wati yanim hai senka David akosa kro no one na wofo omukohia nipa manso twini a enko mabri kire se me ma hwe me ba makodi akwara ho dwa me de na eko school oba na konyem no ma mimi dwa makodi no ayekwa senka manso twini a wo be yerew wo hwa amotua ne ka wabo no e de ama no ansa kura na ya beka akwada ne ho asem wo hwe na mana wo no obewei se wo wia media nka mede ni ko e na oba be san no ntimba ya akwada ne nso dai na nso papa i kire se mempemanso ntu de monhwa akwada no na ni hwem e na wo ho list akwa dane ni sei enti production nya abotre efre echa kachira ni so ba cha yi asem se na abedi anim ye hia wo ha sa dase e yo ba ne wo so oh meba na yatena se wo ho afei ebre drui sesese awura no ba ahomache tututu otake kura pono kura mie ena papa ni ho hanjo eni adai osia echa ni kuna kosa ene papa bi a woka ho de won mo de aba ba yemi wo mi fie no adani a ya frɛ won mo afiri ha enti won mo ja papa yi nkra sɛ won kan kyerɛ otek ni asem beba de before sɛ omu nsi ha ne ensi ha kina jataba se media mentehwe enti ane etesa de ama memfrɛ cha na memusa nse maame ye no wa appointment edi ade na asie osia manya case ka ma o oh na sa ne ka asem sabe fa wonai fa hye sa papa yi a wote hoi ne mpaboam na echa fa ne se eye wo baba e na papa wi babema akwa nyem no wabra waboka ese free SHS ne de wo ho na nso sebe ya akwada ne bewura mu no bodyguard de obeduru na sebe ya tanga no beba abesoso no eho ne asem enti sanka papa we momba bema ne be ye wo basa enka sa akwa wi so na ne befa no waka kire ne se list mpa sabio mesra meka ye kwawo esese ye toto watoto no nso kura awie no bucket ene pan tenta ye dware nkwara wom ne set no anuoma hihye mu no eno ye ntwere wo list ni mu bi muntie ye ntwere wom bed ya akwara akro na ye be wo no oba wo beda so ni sumu ye
ene ne call sheet ahodo ne blanket ahodo ye ntwere ne wole sene so ni nyina nso esese wototo na obeka kire papa ne se list ne so de ne ya 20 something matoto mu 10 entie ne onso je eya onso babia na kototo de aka ye kan sen ena ayeye obaso a list no na wonomo ede aba abetoso na ade atoso se me mede atwamani nimu ti sapie apia ansa no hu list no eno na eda afidie no so sese ye ya me ne wo kasai na enuoma awuwo mu a papa no de pen amake correct de kire se echa atono ede aba de aka ne de ose papa na nkoto ade nti ne ba sa echa akwa aba Eja. Ye fraud ye cha. Amecha. Amecha. Obane David Akosa. Bacha. Amecha oba David Akosa. Akonyem papa iba ye friend maadwa. Bacha. Akwada na nyimwe di abosomi senie. Isi akabe abosomi mienu no awo. Na akwada na wo. Bacha. No kwasem be ne wom. Se what de akwada no awo ho list e de abrew okototo obi ba ya o se papa yin kototo de aka wo ukunu mo afa nipa ba akwa aka ho akọ papa yi so no patututu akosunsan no die nti ene ma mo yesa ama me pa chao akola na aye no kwese me ba no akofa ne ba ne na nyam asedi bia ese me ye de me ye ni doctor kom na didi sikani na me de command papa ne ka se me nhwa akola na no ojanyame anu di ntro de ma ho odin betumi bia de u ya chi abontre so u ba ho bebusa se adwuma be na me ya me nya adwuma me ni obi kutu banche esese gu abobo yem no ama me 40 cedi na maboabo anu na me nya bi akoma papa no ente ya akra no beko hospital asedi bia eseme ye papa ne metena ase SHS doctor kwa 3 million magiatum na didi sika 1.5 da otwemienu bia anu so media magiatum doctor so onye fofo nde woko bosome na mituetu aya esi a obawu nto woko na otwemienu bia jamoje me 4.5 eni ne doctor na didi sika o 4.5 media akosa na mo de listen e bele me na masomu ase na wo na benti me nka se niema no papa no enkototo de aka me ko e man kasa amfa nkire papa no se wo no enkototo de aka ase na wo na benti no de ehia na wo de be kwa akọwo no na matoto no e de akọ na me bo na place mu no matoto de aka no asa e de aka ho nti papa ne kasa bia me de yi na koma no se won toto de aka no emfa nka ho a no odi tro sika matue ni na mayelesi wa mediaba na dodo aye koshi aye ebra akra ne start hospital ni na mayeni na de aba me nya adwuma kase bia me wo bi na bia me mfi papa no ono awonim jaja bontra mete so se mi sitie e wo ho mi bubu ja to ante sidi da bia me ko afo me sola ho mache no nan ko ba akoba kutuba nche no me yese gu aboboyi ansa no masan akọ afuom akobubu ja abeton 20 cedi na maboabo ano ne magya saa 4.5 no e de akoma papa yi emre bi na otwemienu sika me de 100 cedis ekoma papa ne se wonye da otwemienu adidi sika no na ya me de 50 cedis aka no aba abeso no so papa no so wo fa ya nimu na ya na ota epia bonten oduru ho na me se agya ene me nya 50 cedis no entije ene wo kwa wo de akoso 100 ne so papa ne sa so sika mo je sika no to fom minya nyame anim etwa ntro da papa ni just count of say wonyi sika na me se jaade ina otwi fa so no koe ina me fa sika no enti ase bufuo ewo papa ni mu wakase menhwa akwala na obwa ne ba na wo so wonko school no eja wo to be je nyame anim aka no kura wo so okwa asole wonka no kure akwala no ko school mi kwa na me kan say wo mo akwala na anyamde a wo mo nko school na wo mu no enko sere madam no hwe se bia no anyam de no magye no ema sister na wo ne nchen no wokumase ekosere mo magye akwala na ko school saa wo de bewoi eno mama ni break ya wo de abafie
asem me ba papa yi ka che me me kuru ni papa yi kofio papa ka che me se onyame ba na obeku no onu ananu mi ntwa ntoro onyame ba na obeku nti nam sa dinti me ba na dwane me ba nko me hu na kira kwai ande oboa memeboa akwada secondary school ni akwada wadwane wabra wo ni baby aha mebusawo mi ni baby awowo akwada secondary school ni akwada wadi fie sei owo 17 years ede wadwane wabra wo maame wonte akwada ne nka papa ne ka se obeku ni nti no edi hu abehye akwala ni mu to asomiti o eti mia na me bɔ modene ehwe akwala nti papa ne ka se me mfie akwala na eyetoro na mpancho wo die okay ma yɛnhwa deɛ bi o se list na o de call ye no deɛ akwada na ekowo a obehia ɛna wo watoto de kɔ sɛkyiri na watoto de akakɔ ɛyɛ awura ɛwo yɛ ɔbaatan wakɔ awo so akɔwo da o kɔwo a yi ɛyɛ ayɛ ma list enti wo nso wo kɔ a yɛ a wo yɛ selection tutobi na de aka deɛ o wuwie akyiri no watoto ana ɛyɛ asɛm na mebusa a question na mebusa sir hospital de ande obedi nka de akwansa na se wo na obafie a aha na se me de aka no akonya se bia mayiyim na matoto bie agabie okay enti hospital de no atoto ni nyina matoto ni nyina ede ane de na atoto e ona akodi udwanti obehu ototo de me to pad matoto letro mato akwala no de obeba ne ntade ne samna ne tawo mato ne sapo mato atade a yede behye no mato ne naso a yede bechechire no ene ne be shiti ni ade na matada papa ne betan o ka che me se me matoto niema 3 cd ena so niema 3 cd nim okwo a obatan ye wo list ya ye yema akwada no ena de ye enso de ma maame no ye wo enuoma dokotafo no ana nursefo agi awo no ankasa yusu ebi ye surgical gloves eno no e wo sunum ebi ye dian ecological gloves ne crossover de keke ka ho no ni nyina no wakototo ni nyina ka ho de ne wo list ne so no eno na wo se watoto ni nyina de mbeka se ni nyina de me ntoto sa gloves na wo kan se ni me ntoi enka eniema no ho nye de omude hye wo monsa ayese ensa bi sa no na no beto ne we meto se ebe ojache ha ya nti meto wako ka kire papa uni ukuna akọ ka kire papa yi se watoto de aka na ono nso nkototo de aka no wato bi ono nso ntobi me pa cha onya sa me pa cha onte sa ona ode papa yi ko papa yi fie o te se papa yi ka kire papa yi se wo watoto bi a ono nso ntoto de aka sa tama ye kodu o ne ntokwa no obese woni papa no ebo atwede nse ede ne ba ye dia ntokwa no nka eba ye kwa ye ne papa ni fie ne esi wapie ene etena hwa atwen no enti oba ye ne me kunu ni papa yi ene ne di amane se wate se wode ya ba ne di ebe nti ena wode eba nti ye bebusem na ade na yen na ya frewo ba bi a ye frewo free ye no wo mebusem wo yen ye ho se die nti na papa yi de waba no no momu a ode wo waba ha no ne ho na wo kɔ wo ni fie se wo kobusa die nti ode waba ade nti ode ma yem fonso mfa nkyem aha to aso ena ye dey enti ye kɔ ye no ena papa oba ye ena o ma ye kunya ne etena so ti papa no wo hwɛ se wo si ba ye na temu se abufuo wom na abufuo wo ni mu ti papa no bi papa yi busa nse ade nti na wode ya ba ya ti se ni se ne ti sei ena papa no bu wo enu bu fie no bi papa yi so e ko da ne ntokwa ene e ka to ha won ase ye ko ne abufuo so ebra oba no nyem akwada no mokọ papa yi ho de enkomo anan hyehyeye na mo yeye enhyehyeye o yeye ni se o se amamle mu gise akola ne enyima wo je mentoma pofa baako ni duku ene ne mpabo chele a wo behye ni na mikutua e de ma papa no ansa ne ekotena ase aye nhye se ni doctor kom ene ne didi sikam ene ye sa nhye me di akosa papa ne ka se me mfa nkwa na se tro no odie ma tua sa me de bukuri na aba wo be ya oba ne we me ba no oni ha papa we woni mo oba no mintume nkyere die wakwa ama na busa oda se akwada na onyem me ba no wo we da wo busa me misi woni ha
Oba de chame. Akra. Dia na opese obisa cha. Era. Enti ayam from so se we wura ni bubefu ana. Na wo ase ma dia wo ayam from so se ne bubefu. Oh ban so no ko school. Ah. The okay ya no wan hwe ya me no benya asem studio ha. Me pacho. Se me ma wakwanya na wotena abonten etoto boro de ba park de so a wan hwe ya me bubefu pa. Me nyama de sa. Sanka wo baba na obi akoye ne sa wo nke be yode. Eto de bi a wo dwen fa ya dwen fa. Oba de to asoma me. Era de me bisa na me bisa me se ayam from so se ebesi wo wura ama ne bo afu wo ne wo ba no ana mo ne mo ma no ayam from so nyam se bia me nyam asede de a ene nkan bu befu ha se me nyam asede nya bibia de a ne bu fu nkan me yam asede de ne nkan ni kwa se nkan bu fu enti ayam from so se ebe ya ne ya se wo de ne ba eco school na mo ba na benyem no ya ya mpachan se ne na ne bufu a ne bu difu ade ya se de bufu na nam ana mpachan enti die ne si kwan se wo behunu se krache ne bufu a ne bu difu fi se oba se na de enti na abeba fom na waye ne boko me pacho mfitia se ni na de me bu anfu o ade me ba na akofa aba ko akra na nkwa nka wo ni na no nka ema tinu de me bu anfu se bia me ko papa no ho a me bu befu no me bu anfu no kura da kroda ede enti na wote nkra se ye fro wa ha na wa ma ha na papa ni fie na woni nipa ko e me pacho ho na me ka se ma ye mfomso no se bia ma ha na me ko ho no de mfa nche hwan na ma wa futuo se ko fie ho na kwa keka bi kire no pacho bia ma futuo o kan kure bacho debi enye wa wadwen na ade ko ye debi obia ma mafutu me nko no ma nko na bufuo so na nka akọ so ko ye de ya fro wo take FM ha aha no awa ama na efie ho na awokọ akọkun me ko no ma nko no ntokwa so na awokọ ne se ye de na ye se me ye se ebo nyina ba mu se obi so de bo ba hwe obi tirimu amade ende ye de na nka no nyina ba mu papa yi na tambo so wo de bobo den ena nke ba ne sa opie ye no a nya mi pie ye na se ade di nkan ya wako oni wukuna akọ fie ho ene sa ada na na mi fa cho de bi mo akọ ho ama watambo ana ase kan da de bi den na na no de watambo so na me ka se bi abufuo na ewo ni mu ni ntina e ma ne be ne ma na me de koi na ma ntoto anwie no mi giri se no ka ho ene ma no ebufu ya e ma ne ba sa ye fra wono na wo se o ma anana beba kameba sika na me penti na minya ye nti na ase fiada no menti mi na me ka se nya adwuma bia ye nipa ne fra wono hye ne se da be na beba me ka se fiada no meba ena ye dey menti mi ama ese nka me fle no e ho na me ye mfomso se bia wo ka se me mra na bia fiada no menti me ma ena de ye dey na wanya sika wa be sani e bosia na dan de na abobusin ya nenye yi obonsa enkra ho se basa na sa ye mputupuru bi yisa wuntimi anya ohun ayi bia ene bosia wo pekura da wunya bi ukunu akosan wo we bibachon ukunu zo wa ha okay papa ben ana mo ne ko fie ho akoka kire krachi se aha mo maha ne mo maha kina no na obekọ na na chia me hokra ne na na chia me aba akọ ka kire na na chia me no hwan ya bebacho ya ni papa yi ne ko na no de wa oye hwan oye wo fa oye wo na na oye wabusunya panni ana se oye kurom wo hene onye kurom wo hene me wo fa oye wo fa sa okay akra okay papa no amu nso wa ha o this year say ma o senka papa no kra na ka say tutu a esibe ma bo enso so na minim se wono a edi akra wadaroma papa no so wa ha mate eja ko abe ade na onso wo na opese obisa ohun he asemu yo ho na wre ho eye ne se
ahiafo ma sɛbe o misrɛ meka ye ne anwene ye ho sɛbe ye ne a adwene wo ye ho no ye nwene wo o ma me tu banche sesa gu abobo yam na sɛbe nipa a woni natuo no wa mane 40 unianum bedi bi wo da school mu o ma me ko bubuja sɛbe misrɛ meka o no abeton 20 na wanya bi ama wo nso wanya bi adi adwuma papa ye de ndie menim sɛbe na wo saa kwada wei hunu obi ba edi obi ba sɔre a onamfo no mo dem na wonene nam abaya bi asɛm wo kaaye wo se na wo ye yi a wo ye yi na nim se kooko ase na ho begu enei eba ye no wo wadwane enye dwane bi no wadwane o maami we ni papa we wo munim ba bi omo ba ne owo omunim enne sese ye ya ye ka sei onim ba bi akwada no owo na ye kan na no oba de na srɛ sɛ enye nkosi duada no onto nsamfre won me pa cho nanka me pese sada na eduo ne nto na yankosi hyemra no emfama won na de sese odiso no oni so wani so a ensanko no hunu ba bi a wode ko ensem bi say ho adofo ne ade hye esia ya na eya ensem bi say esia ya na eya se wan hunu kwane a obefa so aka asem no a wo se ya asem no kra ya ka yemusa ya hu senti maami ne bai woni aba ya yi be wawi ama dabi watwa na ni aba sai bi ame ba be wa akwada no na sija sumponie hospital eba ni say ye afei na akwada na be ko hospital no wo be kwa akwo ye mompa ye sebe sa akwada no wontumi nwomfam na nkonko yi operation ye na enie nka semwasi aja kwa me dia na apese obisa na me da se eno cha obana oko school kasagua di no pa jo oko school ne se di won ko school bi adenje won ko school se case ni ba ya papa ne ka se obe kuninti no ofiri krom aden wan ko ye police case ya me anche papa no so ka so obi kuno o report ene ndie manye o kan so ndie ma na obi a otumi bie na no ka sa asem ma akwada agina so dwane aden na ene wa me anche no ndi papa ne ka sa na ade chie ne ka oba na wu akade na be o mi bisa asem o ye man ko won nye de atie 40 so papa ne ka sa onya na obekunu no wan report na ade chie ne ka oba na wu ka oba na wu ka be de teni nka wono na me de be hye no na wan report so wa kan dia amba musa nso do no ana ye afi ye nyane sei fa ne se wo na ye papa wi wa hu fa ne se wo na ye papa wi na papa wi ye wo na papa wi ba na ba nyem wo ba nka de na ka be ebe ha me na nka hyehyɛ be na nka wone ne beko seni hyehyɛ de seni e kwaya akwala no befa so obehwe akwala no na me ne beye hwa na eda hyina yo edi ema ne se san hyehyɛ na nka wo ye no na o di se de wu di su ya nka de na nka beka seni nka me nka bibia se wo di su se de ma ya papa isi minye ye ya so de ma ho odi betumi de maami na wo ye kan me ba wo ye kan wo se de me ukunu de no no nso aye de me ma ho odi betumi o kasa me mituba nche me mitwetwaja na ukunu de na ukunu so ye nso bo abi ono nso bo anya me nko a ono nso bo a enti me mfa nto nko a wo so we ya wasofo wo Atlanta Georgia United States of America and wo twema adwuna gina so YouTube wo sisi a se ma me no wo kasa no o wokunu enso wo kasa me mitwetwaja mituba nti wo kunu no sabe oni osori odadem na wo wakwa aba no abanwuna gu na no eduru de eden a me ana me ya na sa na tie ono nso bo abi papa yi wonyi oba no nyem ne ba no wafra wo panina nimu da me pa cho da bi on fra obi da na wo sese wo na nka wodi onu na benyem ba nka hyehyɛ na wodi su nka wo pene saa me ba sene ya sene hyehyɛ na sese awade hyehyɛ ama me a me di so no se saa na nka me so me woni se papa yi bai e ya under age
emo wonyini nti papa yi wo kwan se nka omo chiuba no ha kasha se no che na nka nye le ba bia simple woni se papa yi wo ho kwan se nka omo ye chiuba no me wo ho kwan nti ka chiuba ngo che ne nso a nka wa wo be kwa kwa yi ma wahu enti oba no se owen odwane onyana oya mpese be yar onna mbisa se ne ba no aka kire o wadi nkia ka se wadwane papa ya trete o se papa ya trete no so obeku akwada ne nti ama ehu ato akwada ne so ama secondary school na akọ ne krado wagya ya dwane sa no kan ye ko school mu a na teacher ni ko fa attendance book ba ye be usa oba na o ma school wo ho free se di bro nya bi kwamba ni si school da etwa to pa o na oba na di nkomo da be mentene nka me se da etwa to kura minti men enkai wonyi ni se papa iba wode wa ba ha na wo so wo ba wa plan ni se wo ba be ka se papa na se obeku ba nti ba ba jo nya sa na wa nya na me ku minti men kanto no so na ho be ha akora no asem na me bisa ya de minti men kanto o ka kire hwan o ka kire no so ka so obeku na me kunu wo ho papa yi nso wo ho enti na oba ni ho oba na ante eye den na okohu se papa yi so oja na obeku ni nti ma ni dwane eja school dwane ba jo se sa tam na case ni beba ya tobo wasemu a wo kan efiri poase na eba na nso mfuturu wo ho tie akwada no papa we oni ni nhia wa no wan da onino papa yi nim no da se me asemu a mete wo mema sum akakraka we eno na e ma me akokoduro ana e bɔ me hu amama ya ade asem no se ne me meka kire papa we face to face no se me ka kire papa we no okwa akoka kire nipa afra onim kwani a ofa so ida se obeka ne correct ana se very good enti akwada na ankasa no papa we hu ne da enti ye den na ne akwada akro ni e ka se yesi papa no so onyame obekumiti magai mi school amekọ asa dwane nti wo beje di se papa e kura be hu akora ya twam abele kwa woni se masini wo beje di minyini nana medase edi a message na so o send ma hwan na ka me so on testimony jata ba kura wa frɛ be ba se kasaguha ai madwa o pa wa hin hwan na ebisa saa boy no aha ma me ba no aha me mo testimony se o massive o bisa se na o pa wa hin ana o si mi me be pa wa hin se o si na o pa den o di mi ko hotel o di asem ko hotel enti o massive se ya o mo tila mi ba me ka jata ba se ko o mo pushi ma no dia wadwane no ma me ne ba na efrem ba ne bisa aha dia wadwane no okay atie for moatibi obi busa se emra ba ni tia papa we okay mom yan hwa de bi ye nyina ya tikuma se ha wa ubusa asem we wonso fasa asem we kwa adwendwe mu emos nyameche ena Adventist Senior High akwada bi fa etutia pesre ena odi free fie ena odi ba school mu ho say yes school mu ha ena obegbo tuo no ena bo akwada bi ani ena say akwada nani ye chi akwada no ye chi papa ne kan ho enti die enti na ene enya papa na tutuo no emos nyameche ya wo YouTube asende sa message na nso e ba akere no ya chi papa na ka ho se wo akwada de ne ba wiase a ne actions wo awofo no akwada ne ye bound on you enti de wantumi anhwa akwada ne yie na wo be mana ye no wa neglect wo duty enti se ba asema yetumi chew e me yie enti se salifu sofo salifu yi ne ba ne ko twika ya wodi ko hwane ye che no enti krache wasam na wo ka no anu yie no se akwada no wadwane na se ye kɔ jekrata afri mremu a ma amini ni kunu o ma na ekɔ akogina o mbeye you will do it opanyini wo as bema ebra wo te say na oba na ye no de na wo ye wo men semu ole opanyini de America ne say asoro ne baaye no papa mi etrase
ɛne ɛka bibia de beja tum bi aja tum sera mi le kan ye bibia watoto ne ma me mesini cement gu mani nti level kura mi hu to bayin ne ko bubuja no ko tumanche na odi aba na odi akoma no na kakra me nya no na me de ma me nkwala bi wa na ko ye dwuma ba no mo de bi ama me na me ye ene ye de ya ha kura no asa nti me no kakra ba na wotwe mienu a wo ka se ye mfa we ne ma no na se me di ne ho ya wo de ye ba ha no o di ne ho ya wo de ye ho se sika na ye mfa ma na wo de ye ba ha no wo so am bo ya mane de no am bo mane wo se ne ma ya toto bi ni aka nso ma na muntuto bi ya toto bi enti ni aka no ye batoto enti da bai ye guso na ye be ma da bai bi kra ni be na wo twekra ni atoto de ama no enti wo hye da wo afidie so kire ye se ne na wotwe mo de nioma na aka ni ya aka nya de be kwa akoma no opanyin we de wadawro ma opanyin a wote ho ajawia udimade bi sani ya wo ka se usuku nioma a wototoma a ba wo ka wo boye no wo je mesra wo se ifrim wate sisi ye ya ye kan afina de den no ba na me akwada na ma mi ti manim ha ka kire me se wadwane no me kasi nanim pein se wo boa oni ni kunu omunim ba bi o mo bade wo omunim se anya ubetumi ame achi akwada no enti ene ye pe ba bi kote sa wati ase pe ba bi kote ne mudwo a waba sa bi na sisi a o maye akwada yi afi no obewo they say hospital wo enough from na nioma ye ntoto ikura na abeye seyi nti da bia me kasa nyankopon moa no omo sa akwada we ho ban se be ya sebe obetumi awa fam na nkonko ye se ye kotwa no kire se ye kasa ye kotwa sa akwada we ya ansa na ye de ubewura ti atakora no enura da kama eno no ye bone wutua ansa na ye de akora wura ti atase ye kwa akoye no operation eno kura wo hye ho no ubehu na nurse ni dimrika no apie akora no wo ho no ne die we yesi nkoto wemra yenta nje kotobra ntimpaye na mebo se wo doma nkoma ne nananom modum nsuo nkata akwada ne ho wontumi ngomfam na ankoye saa ne koye sei na de achi ate ha kan asembe badabi uyi no nso to nchane a afei no obewo a ye kan adidisika 1.5 ya wo kan oba tan afei no awo enemre 1.5 kwa be na wo no obefa so obetumi de adi ama ye sabe ye wo a ye senko oba tan akora de nka di fufuo tintim na no na me bo me hompem se be ma nkwan mebo na me fa papa soja di machi na makogina edwane ho eno kra no na me wo madwen wo mi kobi na me se me pa ponchenam kakra na ntwinam kakra banche me se me to banche tansidi sane awura ni twa aye no me gina ho na me ye mahyeme minua bi ge ba no se hwebra na we na wuwu suei yeti bode ba ko pese tetia say 10 cities me gina na mhwe ma me so ma me dia na wo se hwebra se 10 city ni o entia ne wo de opa ma me entwitwa banche no de ye banche bode ni bi na ani no ayete se bode na ozi ye mawu enti da no me to bode 30 city miensa me to banche 15 city ansana abige ensu nya biedie emama se ye na mo ho da mo nto mo yire no makọ humam na ma na ebre se wo mu nya bo tunte ene de makama mo ma wo mu nya bo tunte ma no bre enti akwada yi bewei afei ena tampiri bre no eba beduru akwada yare ye ka kire na wo ye agya na wo ye ma hyew ye de akwada e ko hospital ene wo ba ya lab kura keke na wo nkura bi 100 cedi ana 80 cedi a lab se ye hwe akura de modwam se bi a malaria emu awakotenam nom ne ade no ye ntumi
hwede ya cha wote ha wo keka kire ye ebinie oba no se wagya school dia frɛ no ka kire se ba bi owo bia no womra se metia wo medi construction ya pekin kran wo mekɔ na sesei afi ne kanaba na wo so bank ni wudwa no twitwa na fa hwe nkwada na aka no abedwafo bebam na asemwei onomode onomo adwenkyere aba na yɛka pɛdeɛ papa yi abɛka kyerɛ sɛ papa yi wɔ no ɔnkɔ baw enti awura wei ɛna ɛbrɛ asodie da so kusa asodie da so kusa na oba no na akɔyɛ aso brachi aso ɔden akwadaa nkasa de wi hwɛ kekawa de no fa hyɛ wo nantam katare kyerɛ sɛ uma ni konwunu pɛ ɛde asɛm na ɛba adɔfo ba bɛdwa nyini yɛfrɛ wo sɛ bra w'anim kwadwo osu fo ano baby bi de babe kwadwo osu te he gyaakye ɛgya osu naano ababa wa ni ni kunu bɛsrɛ wo kɔ papa efie akora ne nyime nyina ɛhyɛ ase nyina ɔmmea na ɔmbɛfiri me amnom kɔɛ okay ɛkɔ ne papa no tena ase a yɛkae naano deɛ yi a mokɔɔ yei ɛdeɛ ne baa yɛnti anka ade papa yi kɔbɔ atwɛdeɛ yɛnti a baa me kɔ papa no bɔ atwɛdeɛ ne sɛ yɛkɔ a yɛbusa amaneɛ no a yɛka no nam sɛ akora deɛ ɔnyama yɛntwe ne ho ma so ɛti ka wɔntwɛn ma ne nwie na ka wɔmfa ne ho mfa ne ba ɛne na kɔfa problem ne baɛ kɔfa poba sɛ wode bɔbɔ me ana ne ma mɛma mmienu pata ne saa papa gya anam sɛ kɔbɔ me koraa deɛ a mede ka hɔ no magya me ho ato kama me ho kwan bɛyɛ mu aha na ka ɔyɛ deɛ ɔsɛ ɔyɛ me kɔwei nyɛ ayi bi a ɛma nso bi a yɛbɛtwe ka akora na aka busu mmienu na kɔwawo ɛti no ka twɛn akora nnwuma yɛntwe ne ho ma nso na deɛ na na ama ne boa fu nti a wɔtwe ma nso okay ahɔ no na ɔkyɛ sɛ ɔne nneɛma ɔtotɔɛ no sɛ ɛnso yi nso ka nso akora na ɛyɛ abusɛ ne sɛ nipa bi a wonya wɔ na ma nso na wɔtwe ne yɛ deɛ ma nso kamere me maso bi a wɔtwe aha nti die nti na aka asa akwara anyema yɛntwene ho manso miwa wo ni manso bi a wɔtwe nti manso bɛ ho asɛm na wɔwɔ ka akora na wɔbɛnyem ne ba no aha no ho sɛ ɔde ba ha no na maame bɛfrɛ me sɛ asɛm na yɛkɔ kaayɛ no papa no de aba ha nso umiɛkɔ na yɛkɔ busa ne yɛnhwɛ de nti a wɔde ba na ɔka kyerɛ wo sɛ yɛn afrɛ na firi ha no deɛ wanka na mmom deɛ ɔsi papa no da bi so ɔka sɛ ɔde na ba ha enti kyerɛ sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔde na ba ha no ɛnyɛ papa yi na bɛbɔ ɔba na ma ne yɛ sɛ mede wo kɔ otek ɛkyerɛ sɛ otek fo na afrɛ na ka kyerɛ sɛ papa yi de na ba mɛboa enti ade nti na ɛne wan kyerɛ ne kwan sɛ miɛnkɔ otek hɔ ne yɛnkɔ busa deɛ nti a papa no de waba hɔ na me ti ka me din ka kɔ busa papa yi ayɛ dɛn wokɔ bisa no ofie ayɛ dɛn asɛm bia ne mene na ne tena sɛ mfiti asɛm meka ho bi ne ɛyɛ nti ɔno kora ka sɛ wokura menem fie na ɛsɛ nka yɛba asase no anka yɛbɛka no ka wobisa me fie ka bɛwei no nkɔ ɔba bɛka kyerɛ me wagye aseɛ nti biribia no mede na mpani nyinaa sɛ yɛbɛsiesie ne yie kama na biribia ayɛ abotere mu awura yi de wɔkɔ no ɔka kyerɛ wo sɛ nneɔma no akɔraa ne de kɔ wo no watotɔ bi a ɔntotɔ bi saa na ɔka kyerɛ me ade nti na akɔka kyerɛ papa wei sɛ ɛyɛ maame ba ɛna ɛyɛ ɔdo nso ba enti nneɔma no aka no ɔntotɔ ɔka ne sɛ deɛ ɛtorɔ no wɔka ɔka ne sɛ ɛyɛ toro memempɛ nkontompo bia wonyina yɛntwa nkontompo bi mu enti ɛyɛ ntorɔ no wɔtwa wanka saa dabi sɛ meba ba ana yɛyɛ me saa nkɛbɛyɛ ɔya enti sɛ papa yi ne bufu so ɔde asɛm ne ba ha ɔdi ba anaa ɔnni ba ɔbɛtumi de aba sɛ ɛna wiase a obia ne n'adwene ɛmɛsɛ mi deɛ ɔkɔnyime saa na ɔgyina tere ɔbɛwo akɔmɔde baa a ɔmbɛkaeɛ no me tumi ka sɛ dabi meda metumi antwe akora no ma nso kɔs ɔnyem kɔtwe no ma nso a ebi to a ba sɛ akora wokora bia no manya no ne meba no so kora no mahwere no nkwa na wana atotɔ ɔba ne nneɔma dabi kora de sɛ mena ne tena ya mempɛ sɛ mehu sɛ deɛ ɔwoba no ɔnyem yɛ no wana wototɔɔ ne nneɔma mema ne bi wana wototɔɔ metotɔ bi wototɔ bi nti deɛ ɔwobi de yɛ wo no obi nso mfa nyɛ obi saa na wopɛ sɛ ɔkyerɛ deɛ woka no dabi ɛnte sɛ wona wobisa asɛm na me so meyi ano akyerɛ mepɛ sɛ mehu sɛ wɔwo deɛ baayɛ no wona atotɔɔ nneɔma no ɛna wo sɛ wototɔɔ bi tɔbɔtɔbɔtɔbɔ wo sɛ wototɔɔ bi enti seesei no maame wei nso de aba ɛne papa wei ntam enti sɛ maame atotɔ bi asɛne ɛwo obi de yɛ wo ba no maame wei nso mfa bi nyɛ papa wei nso ba no dabi cause ewiase no enti wokɔɛ ne ntɔkwa sii wo fie hɔ sɛ meka sɛ akora yɛ ɔnyima yɛntwe ne ho ma so no
ana o so de boba be na na ye man so twe ben because me human so no e wo ba bia no enti opanyina ewudi akiri akosi ayama chane akosa achi e ko papa we fie sa ada no oboa ya na wa amoa sa me boa se okoye no na wo nkoye no eye muam anasa wokose asem no am ko pe adi atuye na ko e utumi di tuye o se na me kan ko fa bufuo di baaye me de ma fa bufuo ne ko enti me pese me hu se wo ko a wokoye no e boai ana ekose asem no ko ne sa asem no aha sa wo na ko ho enti me pese me hu se wo ko a wokoye no e boai ana se asem no sa asem no kura me da se eye oba de acha me brem mo ma me nkomo edikan ye na me mo ye ya da se why tena se dia bi dia mpese me hu free ho aro no why oba de achia me fa wadwa eja akosa onso tena ho bi twen ye why aha na yenhwe de ye beye ewa ha arofo nti monso mo monitor mo hu de eko ene de eba nyina ene sane etia mo mama me ntre mfimfin ho oba akra Mame mouse manom yensa akra me da se hwe se asemba se ya yemfa enieden ene katakata ene ka menyinni se obatan bi wo ho ade ato awuai eto no a obebo ne nsam ama nipa koro ne nabusua se o ma ya ade se omaye ni sa obia ni ho efrise obia botaye ni se ne ba betumi akwa animu na wadiye ena de na ade ase ne bire bia bufuo ho endi wo a wase na ade no momu na wose oba famo akopem se because enka oba na ankofa ama enka wonni asem ka wonni papa ni asem ka papa ni ndimi meye ne a oye no enkyerɛw endi se papa ne tene ne nsampo ana sabi wose wa fani ma ana akwase mpo a na firi dia oba na akɔfa aba di na wose wo mu na oba fam saa no ye nkɔfa obi a nani eden ana obi a obɛyɛ katakata ɛna ɛkɔ na emom ɛwɔ sɛ wokɔfa obi a sɛbe ɔno so bɛka obɛma waba fam konini ni anya futupa na emom jaima ne nka ɛde asomdwe nam efirize so obi atotɔ saa ne mawi ɛde ne ba kɔ school na obi anyem akwadaa no ebire bi obehu abusua ni bia no ne bufu ndisa asɛm aba na sɛ yɛ ka enye hɔ ne ekotutumu akotie ekotutumu nkyene sɛnea papa yi betena ha yi a ɔkan ɛkyerɛ sɛ ɔka asɛm na mpa sɛ papa yi nso kɔtotobi ɔse wɔno ne deɛ no ɔtotobi nti enye nwanwa so ɔde bɛyɛ reference ɛde ama papa no sɛ me kra me de baaye metutobi sɛ metutobi aha wate sa papa we yemfa ni die asemachi ye paasum bio edu gunu a na de ne kɔ de udi bem no na de ne kɔ na wagina wachi na nya de udi fo efisa akoma we yemfa anyi fontum na mo udi bem de a na de ne kɔ udi fa emfa obi a na akoma te sa nkɔ ye nyina ye boa eye no korɛ enti wadwe se ni sika na na akwada na di abepem sa abiri 1.5 for 2 weeks eno ankoa na wodie ebepem sa abiri ya ye kasa ya na wono nso so kakra beka no edu se ya eya asomdue kwa so eye cheopa na ye nyina ye sere emfom so na ba entinye akaka bensam eni eden na ye de kɔ enti sa asemo ya aba no kwapem se die besie ne die ma me ne papa yi crop ya sande kotokose obi bi ne offense a chenchena da bia ukodi bi mma we si me menkan ya yiro wa na be wia me menkan a chenchena se mia me board ya yiro wa na be twa me board ye a chenchena se mia na busuafo kɔ ye pa o chew ye de hye ne so na be twa endi yesra ofa che no ti obi bi ne aso a chenchena wunya di bi mu mada enti oba na kwaya akwada abono ne de se ne tie bi a chopa no wo be pa kopem se asomdwe beba
asem ya ye kan ye ne etie betima ato obia etiefu a etie no obia betima ato bi akwara ne betina ha me baba ono so SS1 ne kokko te se wono pepepepepepepepe me hu no ana makai se tika me beya saa na me wo baba ma ono so betimi akoye obi basa eba wo awudi fo no brafom o brafom enya kaka bensem ye mfa obi die ntutu obi die ho me nua ba yi ka sei oye ne obetumi pa na nya nwanwa se wo bo omo okunu ni din no oka mmemme na achire no pese okova okunu no abetena no wage atum se ono wonkoma ndi efie nye ndi saa no ye ka no boko se muamu nim eya anka meye ne oboro saa ti mesramu ye nyina ye vampire bonta ye chire enya mra ho so ne kwahye mra se me de me ye bi nti wo so de o ye bi ene ne say asem no efiri se o ma kofi obebro mprensa ebo maamu da eye de na no de ebo ba mu so ordinary hotel ye ku no na okura wotata oba ne so obeku no ene nyame adom oba na dwane ene nyame adom ordinary hotel wo oba no abeka na wo ya kana oba na ba fi abeya adwuma support edi enti na wo ma aha na wote nkra ni free no wanka nkyere papa ne se ma yenko hotel free se hotel fo afra mi o na mom yenko papa no ho papa ya wode ne kwazu nim se na koma se na koma te wonim se na koma yinye papa obi a oni no okuro mu obi anim se na koma nye obetena yanim hakura de oye nyina kyere se papa we na koma nye obi a na koma nye no medical aka se wudi bemu a fani di wachiko wudi fo amfa ne nko no obesa asem no okay enti nua bayi waye bi ebi ni fie na mom kwanya efa so no na ama we nyina eba ye fe no no oba ye ne papa ebetena se enya asie awie akwada ne nkonfikyira abo abeka no akwa ama abo na ka no ede ne ebe ya ama asomdua aba obi obupuja okotu banchi an kwa me ahe wo wa he wa ye nsesa wa ye sa no wa enti di obenya aba ne som ne nyina ye vampire bo enta ye chiri ka sei na asomdua aba da bi ama ne sa wote wonom na mototo mo ho ayambia na nka akwada ne school no bebo no amanka de besie nsuso asan asi akra o ma bade a ye behwe na ya tenase na ye nyina ya hwe de be ya asomdue beba eho na maami ene ne kunu akosa be hunu se aha na ba ye no na nya ba bi bone enti omko fa lawyer se onkoko ntokwa no akra me da se menso me da se eya kwa me onso fasi mami ensa ene mefre asemo etoso mienu enche asemo etoso mienu enso ebeba eja kwa me fa simami me da se na me trans na ma me book bi ehu hia me kan kwa me kan ya se bi so se wo hwe ntwere na ne ba no nwane o hwe ba asia ne ba na atwe soro na besi asia no be 2 days bi na obi fro twere ma me na twere na de wa na twere me ba me wa baba ya wo ho nti ona me disika no ko bia me ma no twese ya dance ye mo ne be na ye asem si ya ho ko bia sante kotoko se ye mfa papa enumja ye di nsuo ene dumja nti ase je to ba bia na ye frɛ dumja fo se mo mro na mo na mgo nsuo mo fa megusu na ye ja no enum papa we omoni ko to na nim no ba yen ko dem ko kabi kire o me bakra bo obi nyimi no me na mtoto no mani nyina na ho de kwa ye wu twa bia wo mfa ne saa na ehyenim saa na ehyenim wa nko se okoka sem na ma sem na ba asomdwe mu o ka se me kra obi nyim me ba no matoto ne omani bi me kwa na me bomba na ko mama ne wo ye opanyini entoto bo ma park ne so mami we obre pa woni somfo na nka mo disika na yekwa mo tu ni din se aja na manimu a sika bia ka mo de kwa na matwo so aja na manimu a jamu ni ko bia na matwo so manimu a because omu nim se de wusi tie na nka wodi nkotodwe na wadi asra de wase obi ade na se be ka wodi patru ene kokodunja ye fo patru so numja eja betom ebede bru mo di ka ko fi oba ko mienu me he nka me nkan ya mako be se num kra abra papa nkan bo toto bi amam mo sha ase no na se ne ma ha e ba ha na wo nya abufuhye ana mi kan na asem no o makoso nteko bia nsi o to time na e bia to me pen ba mu no e bia to me pen ba mu no na ko fa bo ba ye no
me kwa me de sida me bakora na me na mbona ko mama na wo ye on ko na ofom 3 nti se sadia me ko na me so me ko kire ni mu e na ko ya e ja se me ko se wie ni okay eno se ade we si a yesre o bre o ye de obetimi aye de nanso kasa de e ma ba to simple kasa de obi fasika wo so meku o me pa ocho a ade e cheso a se sheda de se kan ya se ano man se nana fa kumia on fa nkumu da akoma to fam dia bas e bas en ka do bre o panyin ka bibia ukon ko to dwam kokko se tiwu ko asia e panyin che o ka bibia aja mesrew uni mabrabo aja mesrew uni mabrabo na fe yen fa so dwihwe ma kwan kura akora na be kwa wo so a obesa ba fi one ne ba medase ma me refer mamu fom me mamu simadu na me ne Dr. Mankwa the natural mind wabedu enti simadu a me de mamu bra Dr. Mankwa abedu yi monfa enye hu dwuma ma misisi ya na monfa report no embre me ne matiefo ba bia munyina efa enioma papa toto ye ne kade masre no se wonfa nche bada wura papa we oho senka muni nunya no asumdwe mu a enha no se ne ba no obeka se ebia mehwedo enha no na se na no mekwakotena azembi so ensembi se ya enokra de age ne papa ni wuska na wonim de oye osaka se wa adopted boy no I was very surprised we say se wuhunu wasam ka oho se wuhunu antes angle says sasa what the wasam ekafa onua yango po ehira yen enye sika nko a na ye nhira enya ahode nko a na ye nhira na emom adwene ye nyankopon de adom onipa dasani eno nso ye nhira e de se mawura me pa cho flem na omi ajiwa na omi firi hin na ba ha me pa cho mi firi wa kase adwuma be na ayo me pa cho mi yekuya odo de ai me pa cho mi ye kuya adwuma bi ti se molo bode banche eburo enoma bebre wabura ba me pa cho da bi afe na madua ye wache ebi crash as ye twa sisi eburo totonfo no omudwa na start omo toton nkakrakra na banche pa cho banche ne de moy pa cho da bi nanso enche pa cho ai eno ye last year de pa cho ai we dia mani nsanwo wo mfie sen pa cho 40 years 40 pa cho ai obi ehu aka kire se wanya 16 years da me pa cho da bi o mo ka kire me etie for me say abaya krokro bi o ntini afre waje wei she o mehwe no abaya krokro 40 years nzo mfansu no da na ho den ti obeye nafuo waware me pa cha be ma ye hodi wa ya aguso waware me pa cho na me ne be ma na tie na tesi o ni hobio tesi ade wawu wonwu no waja mesi ho waja wasi ho me pa cha wa wo say me pa cho pantam ni tawia o me 7 wa won so pa cha wa uti we mama mo nsa maje wa wanka wunyi ni o ya pantamu a wa won so me pa cha wow oni me ma say me pa cho ma abuna wale no me ne wo 4 ene wo ka mu nti ekire die no na be wo trene ka na be wo trene bi asem na de wa manim ha ka kire me ne mentio me pa cho ma asem nyina ne se eye be ma ye fra no kof bo aben David ena me wo fa so aye fra no kwadwo kwane ena amla be ma ni firi mu no tinadafo pa wone ne tie ebokosu atafle a wo so ni ne di agora firi omumo flem na ne yele gya no nti won po oba ma no wo fa na damfo me pa chan okay etu oya no wo dia ha ne saa sere ne saa so won pebi ma no to ya no wo si dabi ne wo fa asinsu no ho kani afirim oso ye blefo nti saa na tie dia ebekwa abontene de ene ebe fie ye sabi minim sem wo fantimi fa de bone nyedai e mame ti be ma ni firi metena ho no ma mfie num ne kakra
na me se me fa be ma entom ho so ma e kina ko asa be jamasi akwantimfi enti be ma no ene mo fa ne ye de wosie ye woyo e mo mo ba fie o mo ba no be hum no so ne me betena na me kuta e man nan o ne me betena enti me ne tete wa na ntafo be pie mu e na onyemo me pa chan okay ene ntafo be pie mu enti wo ye senko be fie abe ya amamre enti amamre num no enya amaso ena tawia no so ye den e ba enti na mesusu se katawia no mpa aba ne de obegina so wa ye bibia e de ama mehwani mu a wanye na menyin se tawia no mia na mehwe me ho afri menyin semu ebesi ma awo mu a obeyi hospital bay 1.5 na fe wo fla be ma na wasi miniska owo ntafo no me pa cha me wo ntafo no tawia no owo tawia nta na chi no a menyin se tawia no ti tawia no mu no mia na mehwe me ho a ekosi se me wo ya be ma no beyi 1.5 obeyi hospital bay 1.5 a me de be fie eti fro no fla be ma na wasi adwuma nye minisika ena fa na chese wo to asa eti me hwade yakọ na ani susu na me yese no meko ba bia be ma ne te no me pa cho no wo te sepase ebu akwa sepase ye friend say me pa cho friend no Obin David me pa cho ai be ma ne din no me pa cho ai okay o te sepase ebu akwa sepase me pa cho sese no wada roma wo so wa free sepase wo akotena hen anwea kwanta no akotena to aso enti no me ye ya se be ma no wo mfi me nti me bo modena se me kokuro no so no makohwe de yeko nti ye kokuro no so na dan a wo timu no na nipa na amkoto na minimu no no ye me maame ti me kwa na busa hanse maame me pa cho me hwehwe kofi me pa cho no so ye fitani ana o ye o ka kira me se o mo bobo bi wo park ne so nti be so wo kọ ho no ene ye se ni ye pie ni akọ animu ho no nti me maame sister bi ekogya me sanse ne ntafo ne tawia ne ka munti no na meble obegya me wo ho eti ye kwa ne ye hunu nti ye sa ba fie na ye se pia ba abehwehwe no na kire se woni ho ena maami panimu pa wo busa ye no se mana amokoni mumienu hwan na kofi yire no ena mi sister ka se eyemia ena me se maami o ena wo se asema mebe ka akire mo no so ofi so wuni akoma menka maame panyin na e kasa okay area for na bem area bia anso ye wo san kofo ni bi ho okay to aso ena maame ne kan enti wo ka no o ka de yen oya no wo ka kire me se kofi wafa maami yenu ena wo manyinsen e wo se paase ho no ba ko ti atifi na ba ko ti anafo etu wo ka sa na ye me ya me de me sa hwe me bo Christ ena me koto ye eti abasa anu na maami sintina na me pese meka no se ya na mani pa yede enya akoma yale no na bibia anya me ya se oba menyam me frewa usu niska me ka se ya usu niska lesa mia me forso ebre e de hwe me ho toto me no ma ne bibia na che se wotimi anya bi na wo de akofa maami yenu no o manyinsen na se wa muwa me dia na se nyamia nimu ni eye me ya asasem ne dia o ye be me bi to a ya o ye se utu onyem mami onu ana mi ensabo ma woda ma o akwa bi experience was a hwioso na no ye teacher ni e friend oti fanboy o ti se nati brukuzo oti ho ya kokokokoko ti se ono na oti ba ye o se nana na amsi adan na ni ho hancho wanyemo mami ensa bom triggers yo wanyemo mo nyina bom eno akoka kire o mo se de ade na ekọ no ontumi ti okwa no akọhwe obu ya se ti ase na yenyingu weisi onyi miensa ni nyina ena akọ na ma no aye hamu hai no okasa mesa wo ho no aba anadwo bi nana nyame asi abehwemba akọ de asai enti kai me mpai bom na mienu na aka no be ma na konyimu ma mienu abom me pa cha bra na me menyem tawia no e wo sepase ti wo busa na woni bie nyina no se wanye mienu abom e na ye dai
Eda me pacho eba sa no eneja ade akyen ka ade akyen no kurampo no enke yenhu be ma no wo sole ahemma yenhu ba bi wo faaye ena me friend na ubusa no sa wanye mami no ubusa no maame ne ka kire wo no me pacho no de mamusa no mo sa de we na ya me mpanti besi na ikura wa mbusa no eno de mi busa no ubusa no se ya mpasa wanye mami no abo busa no eno o ka de en me pacho o se no oba no kodi be hye no ena ba konso no wo order nyabotre na wo kotu deep dodo maame mfa me story abusafo se na midika ekan no eye papai ni be amane nsese fempa de no wo hwehwe daachi bi afri ne ban ho no wa amana mem enso kra no enkachi nti mehye me papa ni nkran se enkachi ewo abraboy mu se abofra no wu wi a ombetumi ate abofra ama ono so atwa ni school se bi ya de daachi bi no ne papa pese ne ban emeye no ono so atumi ababeye nti onu adofo me hye nkran se wo wu a na won seye sa wo wu a na bibia enkachi emawo obetumi aye bibi ama ashoma me no papa nu onyam se me pay se onyam ye na me po na na se me to ne totwene ya anka maye me ho ana se nka ma hwe ma ade enti wu a onseye obetumi akoso aye de opese won ye de dachi bi na si wani su obetumi aye na me nua me mami wankase yiye oni me papa man kase yiye kra asem na aba na asam so de ba ye de ya no eneka ebia mo ka ofie no amaka enti ode ba eye TV so enti asembo wa ye fa kukukukuku huntai enfe nko gina nim eye abotire ne kasade because say onu no abre ne ba ho atoto niema bebre sei ede ama ne ba de kosu na sei atuna aka enye ne de enti besens asembi base ya menu adofo abusu a wotie mi eye akrokro ne kasade na ode be kasa kire nipa na waye ne bo ne momo no wo momo nye kukukuku kuntai ema chebre nkonko fa nsem bebre enfema any second story so minua be ya ono nso oni be me akwakwawo entafo ni teyie be me bu onim se ya ono no onim se so opewo so ampewo so kwa no ono be na mo minua be ma so okofo oba na se ompena make sure se wodi no be protect ho se baba kodi be show okodi be show woni na akwotwempena ankoboko kodi di abehyewo ana ensi ya woro myentina baba ko ho wa akonyem ebasa akwa na usika ne kramp na enso onya adwuma titiri bi kra na ebasa na akwakọ ha obetumi anam na wo kasa se ne ye menu abe mekre krobia ekan enti eso ba akọ myentina baba ko pe na ho enso kwa wieye ema ye nyem wa ha enkwa wo wa ha ebasa na edi sense bebrede ba awarenim enti menu abe ma wutie mi yemfa wenye futun sempa mumyefa we imfanya futun sem enfa ma ye ho ene obi nkotwempa na akire ni nse nkobem na wo meka ncha oyese okodidi be hyew debi midu besia mesi media ne complaints updates bia no me ba be somo na ansa na disa wo nua adoma na se bi nya betu ma na wo so nya bi ahwe kurenkure no onya bi ahwe makram na mesaso be like share comment so for mame makram